Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. 97.1 FM is rocking. We are blazing. Okoman, yes, you are my fine. Mr. Roger, yes, you are my fine. Okoman Radio. Yes, you are my fine. Mr. Roger, Okoman Radio. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. Yo, Okoman FM. Okoman Radio 97.1. We are blazing. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. I
97.1. Unity near Safari Valley, Okoman Radio. One it's here for more feeding into Okoman Radio. Me say, we ground a machigogo. Pesamika said, Mimi feel who are from judge yourself. Okoman, young son, not in the power. Yapo mabaso ni Jumapa or a Yapua or Mine Ghana. Okoman Radio. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio, yeah, baby. Okoman Radio.
97.1. Okoman Radio. Okoman Radio 97.1 FM is rocking. We are pleasure. Okoman Radio, yes, baby. Na David is on Fariso Beko Adeja no watuntum asafu Yehowa no. Abiro sa yasi ohine wontama ne wuro. Ohine wontama no ewuro. Osi debi. Mepe na minim ni asafu Yehowa eye ade ama me. Mepe na minim ani jesronko asamre ehema koma mu. Na ewiabre yi. Minim baby awo na minim ade potin awo ye. Ba mi jemini se urade ama wo nkwa. Na wo kan ate akrate asefo amoja edi afusani wo mu. Chechwema eda abodwem. Wotimi koba ne nko ade. Na esafata se me no mienu yede ya no fofa ibeda asafu Yehowa nasi. I see I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Eye mani je pi say yese me say me enko awurade fie. Mami, enra wutimi kwa asori de. Ana wantimi anko ba bia. Sani atibia wa mayenkwa. Odi ache yakwa. Eji awiabre. Wa wo tete wa wo haha. Wa samre wo fi se wo wiase aba na wieye. Kai. Asama me de cha wa wiabre. I say there is always a light at the end of the tunnel. There is always a light at the end of the tunnel.
ɛno ne asɛm a ɛnɛ me no ho kyɛ ɛmpɛn bebree yɛ mu bi wɔ ɔnom a yɛfe si yɛtena mu a na atu dɛbɔ a woka wɔ asɛm me so meka me deɛ baabi a ɛfefa yɛa si yɛbɛdu mpɛmpɛnsuo yi a ɛnkrani bɛsi ebe afei egbo na agbe ebe hu wapra. The road to success is always not smooth. Kwa ye faso edi konkuni die mu no ɛyɛ wan hwani a wo hu ɛsɛsɛ samre wunya abotre ɛne daadan paibo ɛno pɛ na betimi aboa wo because edu baby na ɛyɛ wo sɛ dome Nyankopɔn ɛyɛ wo sɛ kasati Awurade ɛyɛ wo sɛ woyɛ nneɛma bi a ɛnsɛm fata ɛsane sɛ na wohu ɔbrabɔ ne yie ɔbra na wo bɔ no na wohu so yie na wonte aseɛ wobisa wo sɛ woni kofi na esi so o kofi akodu mpɛmpɛ so yi ɛnso baabi a wogyina na wogyina wodeɛ na kɔyɛ nkosi kɔda adwuma kura ya kofi yi ebia na wo so yɛ ɛso still wogyina class 1. My brother, my sister, bibi ebetimi akɔkye wɔ baabi a wonim shiasa samre. In good times you laugh, in bad times you laugh. Obi wɔ no ma asɛm kakra bi te ne daa no wamuna enti bibi nya ha ne pɛ obi ahu woyɛ sankrofo ni bi asakyera esa ne sanka wiase metuma nipa na mehwa ne anka ezo super Joseph ɔno na esa nko super ne enti ame kasa me sɛ ɔne ne nuanom kyɛ ne ti mu pɔ ne Awurade ayi akyerɛ no ɔdɔ a ɔwɔ ma ne nuanom ti ɔpɛ sɛ ɔne ɔmo bɛkyɛ o wei na Awurade yo Awurade sɛ eburo nketewa ne bɛmene akɛseɛ nantwi ketewa bɛmene akɛseɛ mehu sɛ nsoroma bi apie na nsoroma bebree atwa fɔ ho ɔne ɔmo kyɛ sansɛm wei because he was a good man ɔwɔ akoma pa ɛwɔ dɔ onim ne yɛte ase a yɛka ne sɛ wei deɛ ɛyɛ nuanom onuadɔ ɔwɔ bi maresa ne sɛ ɛnyɛ nipa adwen ɛnyɛ Nyankopɔn adwen o ɛna yi nipa adwen enti sɛ Awurade ayi akyerɛ no last week na me ka kyɛw sɛ kawano tum ɛnɛ deɛ mepɛ sɛ ohu sɛ obi nya na asɛm anaasɛ obi ne wo kyɛ asum asɛm a sɛbi mprɛduasa ɛno nkyerɛ sɛ nipa no ebi a wagyimi anaasɛ nipa no onim ne ɔyɛ ba empani kura wɔ asɛm bi ɛyɛ ɔmo taa ka sɛ ensem bi wo no ma samre woni afoforo echa sansem no it is soft it is a wutie mi awiabre I might not know your problem minimum how minimum kodana minimum mani hunu minimum bebrese minimum ade potia e house samre ba mi gemni so asafo yehowa ne be ma ne nsa so ade bia ya akwansidie adeɛ bia ayɛden adeɛ bia samre wupia empia Awurade bɛma ne nsa so ma na siniye na mojitum said there is always a light at the end of the tunnel awieye no enkunumudi abotire na bɛyɛ wodia ɔko ne bɛyɛ den wukukuri a wuntimi na mo wosrɛ Awurade bɔmmɔ ɛsoro ahoɔden wobɛtimi akukuri minim sɛ samre wubisa wunya nnuano bia mfi baabia etu wubisa sɛ samre me krampo menya den esa ne sɛ woto wani a wani nto bia nim enti ama tete ɔhaw kɔdanna abebrɛsɛ ɛna samre adware sɛ sram Awurade bɛma ne nsa so na gyetum sɛ ɛbɛsɔ kokokokokokokoko nso ɛbɛyɛ ma sɛne atibia Awurade bɔ wo nipa kɛseɛ enti gyetum sɛ samre amere bi ba wanka afoforo ho a yɛtwetwe wanka samre afoforo ho a samre yɛ haha wanka afoforo ho a yɛbisa sɛ hwan nie no
Yabaka so ohene no na eba no. Yabaka so odihye ni na epie no. Oh, to God be the glory. Awurade no mo wate. Na bosome foforo ya wura mi. Yatwa eye nnafua besa 9 pa wom. Menim sa ansa na bosome be ko na wieye no. Na Awurade ama ne saso wo wabrabo so. It is war and it is war with my soul. Ya from in Nana Kwame Mpere. Wubetimi from the finals. The man you know can train me. Me fast and I can see him for mommy production team. I no pa area and you mirror on time achi. Now me the most first right. Informative, educative, entertaining, drive time. Me the bro baby I will be You can join us on Facebook at Okoman 97.1. Instagram and so Okoman 97.1. Join us. Wubetimi do why messages are for so you be kind of prepare the amount. Babushia, yeah, the sports update baby. As some sebenso beba, as some sebechino. Yeah, the official drive talk no. I had to need Okoman court. And yeah, the bebro, and now Okoman court no. Obia kodidi waka mu makogu obia tare asamre. Odi ko adwumam. Enti akosi se asamre so to atare foforo de ma no. Aye pinso. Nanso obey. Na no metika mu obia ho nkronsa koye nu se obia no egu. Akoye bibie ho. Anyway, join me for this exciting moment on radio. From now to the hour of 6, good music, great talk, and what have you on radio. Stay tuned, but it's about I turn things around. This is how I start my evening. Good evening, Ghana. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. I don't want to miss we are blessed. Although you will not be well, bring it back up in my door. It's not rotate, I don't bet to me now.
Brenda Pepper me, come on there. Okoman Radio. You know, sun and shine. Me don't feel your way, say ya. Me don't feel me, Gina. Okoman Radio. Me don't feel your way, say ya. Me don't feel me, Gina. Okoman Radio. Me don't feel my meal. I'm going to them my pino. The baby, I'm a quiet yet. Usana, me shine. Me don't feel my meal. I'm going to them my pino. The baby, I'm a quiet yet. I don't want to miss Okoman Radio 97.1. The 97.1 FM is rocking. We are blazing. Akwaaba Okoman Radio 97.1. We are blazing. Disakuma edansiom na yetu midiatina odre. Disakuma edansiom na yetu midiatina odo. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Baby, call Siri, or how baby, call Siri. I call baby, call Siri, or hum baby, call Siri. This Akuma edansiom na yet to me diatina all day. This Akuma edansiom na yet to me diatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo. The ever married to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo. Call Siri, come on, call the and call Siri. I can see and call Siri. Okoman Radio 97.1. This Akuma edansiom na yet to me diatina all day. This Akuma edansiom na yet to me diatina all day. Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo. Me ever made it to Akuma ejo, Akuma ejo, Akuma ejo. Oh, I thought I was Nick Cromwell. I can't run a visa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono, so the gentlemen. The baby, now, Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, eh, the mob sounds zero. Your baby, you saw on page my. I call cat can no one done upon. The man worrying your robbers and you are worrying. Okoman Radio. Station with your man Kenya. Okoman Radio 97.1. Hey. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. Peter Crady, me, I will come and see how many cream and some and come on 70.
Orivia besi onyikno na ma wareno. Awa unenya makotompo. Onfo mu biri biarampo. Na so many more would be Okoman Radio. Each rebel. Only Okoman Akwaaba. Our wooden Zabian Kwan. Naso don't see meti. Insurance feel no prefer frenta. Tamara na wa mo friend. We are pleasure. I reckon you feel your bones to come and go here. We are pleasure. Ain't so da una pa uchiramo. Awa wo be ni ja. Obìnrin obi aya manu. Oh yeah. Yeah. Obere ma be ni ja. No free oba sma. Okoman Radio. Okoman Radio 97.1. Okoman you crowd with you said me fit a karate me yawa wo kroma me nim koi masam Okoman besi onyikno Radio. Mechi yasi mu bebiara Michi obi otida owarem poda Inti sweet teacher wudo na menya umu enije papebi Enleti more besi Awara na menyo bako Inti sugar crowdo Okoman Radio. Insurance feel no prefer frenta. Tamara na wa mo feel wa prefer me. I reckon you feel your power into the namando yeah. Inside the una ko uchiramo. Awa wo be ni ja. No free them bia ya manu. Okoman Radio. No, someone like you. You know what I mean? Okoman Radio 97.1. Now I won't say I sent trophy. 97.1 FM is rocking. We are blazing. And so shady. Yeah, man, yeah, the crab send me the fool. Yeah, baby. It's just say, come me quiet. Station Radio Man Kenya. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1.
your mind down, Okoman Radio. Yes, you are. We are blazing. Okoman Radio. Okoman Radio. We are blessed. Okoman Radio 97.1. Okoman Radio 97.1. Hey, station radio man Kenya. Okoman Radio 97.1. Hey, station radio man Kenya. Okoman Radio 97.1. Hey. 97.1 FM is rocking. We are blazing. Hey, Okoman Radio. It is a million day Udawa. Namiren and Yamama. Odokala Mihono. And a mama Rechitre. And your mother Badabai. And they come your way. They come your way. Yeah. Yes, I go PROMOTIONAL. Or they want Banabe. Yes, I don't see Namesa. No, be your mayo. I got it for Bayameda. I am a contaminant. No, send any continua. I pass on the Ebamio. Okoman Radio 97.1. Receive me child of color. Yes, 46 after 3. And Akwaaba Drive. Your friend Jodako Odokala, he called this one a taxi driver, toto driver, Uchi Bisamri. After the day of Bibi Abakod, yeah. Ejumane Koseng, Emotiana Saya soft. Oh my God, yeah, Saba. Yes, we are live on Facebook. It's action in Hey, Okoman 97.1. Ubehuni Ekosu studio muha live and colored. And for YouTube so yeah the hopper. So go check us out. Enjoy the show. Oh my God. Sha. Not here me abushia. Ojro. Enje aka nafua baako ena ya fofo enti eka nafua baako bese eye enson na jaza yamre na so ane sa na kachi obi no obi so kachi obi se samre odwrai enya chalote like kura guarantee bi ne agina so ahwepo
Ezane se sani enipa mini se yeba odwira afi no. Asa wani ansa o ka kire. Ahwobwo bebo modin abehira wo. Wo nuane bebre. Ene parties ahodo obekoso. Adofo bi nso befa ho aware. Ebi nso befa ho anyom size. Aba ne senti. Enkoko besu. Aponchi besu. Na enkoko bia ya asamre mi ba kiro yi. Aso munim so odwira ni Christmas eba. Omo bomodin te so fofufu. Ade amo obia. Acro Farms na kasa yi. Ware kasa se samre adwuma ku a. Omo me yenzi ento adofo nyina se yate eye spent layers yi so. Spent layers yi enkoko a ya bomodin ato awie. Spent layers. Eye enkoko a ya bomodin ato awie. Na ya to awie nso enkwan bia wode nkoko yi ebebo no edepa. Prayer bia wode omubaye bia nso ekoyie. Emfa woni aduane a wode spent layers yi be. Wo beti de ene waware agukura aware ne besan so twan. Anything asambre me kamfo Acro Farms limited. Almost spent layers ya de amount say. It's an so ma tete so fofofo no. Me no ka say 18 Ghana cedi per bed. 18 Ghana cedi per bed. Eti uba madia kopie mu Acro Farms wa so ya. It's an say ya to so fofofo nti. Ye ntone baako. Restaurant se say chill out room. For say bibia boko di ofo enso nyame ye. Antipart or Latte Junction. Any inuane bia ahodo bebre aka. Munyina momomodian fu mani kire Acro Farms. Na enkoko ye ofunti. Beto 200 pieces or more. Ye be ya amane ni amamre. Yamfo odwan anya ye de akoko na ye. Enti Acro Farms in penny for sebra. Na badu spent layers ibi. Na fa wo so froye. Fa wo so nkwan bi. Fa ye aduane na awowo a eba odwira yi. Ene omu feeling bom. Sounds when you want 12 weeks cockles. Meno ka say 8 per bed. Ya bomadian bomon pani and saf. Edi ain't na wunya podwe ye. Wetimi anya eye samre eburu nkwan bi. Anase meno ka say wanya mubi. Chicken and chips. Chicken and chips. Any CAC. And I meno ka say potato chips wanya biare. Shawarma. Ana unya eye jollof rice papa bia obedi. Ene etie me. Hwa wo bepie mu Ghana krom ha. Ghana fo nyina de omaso afam omampani. Nana do dankwa Akufo-Addo. Afa wo bomodin kopiom ewo alatamemu a. Buhari. Afa American so Joe Biden. Na eba eye Ghana radio station adofo agiatum so betena kamu taxi mu trotrom obi adi hu adanse omo ba ye nche so omo bom ho modem pa eno ani Okoman sounds na epio mantemu a ni titiri no mu amwo kuapeman wo bomodin be pie kropon na wo pe ba bia fried rice jollof rice pizza chicken and answer chips, potato chips, shawarma, nide nku. Enti amadodo ona to me fi miamia bebere betobi. Eno ani brackets in. Natie. Wawa snacks with samosa, meat pie, spring rolls, pineapple juice, watermelon juice. Afe omo eye assorted drinks. Enti won kotra brackets in. Embisa se na mu we wo ho no magaze ye ni bi. Esa na eba ne sa udwapa. We dia buhia mo ma me mfantwam. Abrantie bia ne na danfo ye buroni. Oba omodin ne kotena ba bi kakra. Na ye bi sa buroni. What will you eat? Or say I will eat anything. Etiritie mu otwamu ka say nothing. Buroni so person ochira borofo ya. Ani adofo ye wo ho no so ono no wa guy pa. Onimuso obibini opeso chira brofu ye wo hoyi se wa guy pa onimuso
It's a brofona kase nothing. Just give us something like drink. We are okay. Some soft drink is okay. Obreni, ekase we ye peni e bi se kwapia. Kwapia. Na ubedi dey. Kwapia man na no so a me so nothing ni bia. Na abrofu yi to wo anomo mo nsenye wie. Stop drinking anoma we kwapia sa wo de okura de wan nyi nsuo mpo. Na waje yi. Stop drink bi account. Abrofu no we can we go? I say go away. I'm waiting for my nothing. Na me pacho me pesa obekwa kwaya nothing 70 no. What the banku ni tilapia na upa. Eno na weekend sepe. Afe fried rice atia pot jollof rice, pizza, chicken and chips, potato chips, shawarma. Ni nyina braka sin say, mama de atwu ben won. Enti say party bi engagement bi, wadi bi. Tumadi bi na eba bekoso na ohia dwumaku obetimi awoso o monsa no. Me ka woso na so omo popo o monsa no agba aduane pa. Ema wo de asomwa hoho a. Eno ani braka sin. Omo na mane ye mienu pe. Na number ya mi besisi yi. Wo fra na ekobra kesi straight. Sa wo office bi na wo place order. Omo be ye ntam di amount. And sorry nketwa ne akase e. Adwumaku aka. Awia ya wo ha bonza manager twatum. Wo ba ne ye lunch ye num wo ha. Asen kwala wa de. Ne de. The bracket was 0244 246431. 0244-246431 and 0245-211386. Brackets in and I see Adriani pa ashare yeah. Ojiro! Na Ojrai Amarantia Baba life for town pa. And Marijuana no so Marijuana Moons wet chimney. No more so much so much Roman so. Together we day inside. Hang go, hang come. But here, we didn't say me meant to a phone in answer. Say Ojrai. When to me and you would a Tariaba cope and from Yawa. Uba say we come one at the fam, a do baby.